For your mamuna, Aquaba, Edim NYANSAPO, Casamfini, NYANSAPO, now what you saw Eddie Amam say, yes, I never dream by a quansa, so rare. Say, Asante Memu, Menshiape, and NYANSAPO, Eugene, Assembly, a year, Akwasidae, Adam Kono, the Chato, Official Pim, you know, any of you cry, and then Asantehen and Asantehen, Akan Abumunia, Shefano, Mensiano, Amna FFF. Na de akoye nwanwana akoye nika amano abeshim kena eni se yenuanom anwafo a wono fi Anlo state a wo mafia a wono mo ehene eni tobesre a wotoso miensa wono so e de omo no nyam ababeta ekiri samre se ohra yenuanom anwafo yi e na wono mo ahyase a wono mo eba dwabonase a wono mo e de wo mamamre eni wo mamane kwanya wono faso na ohimbi e friend second abokware na ntimo den na anamo no nutuo ni asete no wote enye eni nti wo mo ye omadwen se wono bedwane na wono mo firi eye kena abokware nsem na wono maba bepie mu ewo enei Ghana hanom no kwanya wono mo faso na wono adidwane ye eba ye no no eho amamre ebinu no se mo se bochia a yesi ni miensa ende kukuosi so afei ebi kra yewu kase pa a ya tro ne mebidi egu ho a wono mo anwonafo kente wo mo edi ewu mu abakwasam ekire mu a Ghana hade kente Asante and Shase and mini kente ewa hanom na anwonafo ansa na wo so firi baabi a wo mo wono wo beba hanom no na wo so ye kente no ho adwuma bi enso so wo hwani mienu a enso so ye edantemo ahemfo a wono eka ho bia ene womo ba ene aba ahema wono ewumu togbe ene davinum mama vinum ene womo maka ho ene obu nyina se die ni anwafo wono sifra wono ntoma no no wono ehya atade wase ena wono fra edi eguso Asante ene anwona enye ne ene ayonkofa eba beda yentem ewo hono sa wohwa efri afe apem dunso ene aduonum eye 1750s ni mu na ye 18th century edeba ebesi enei ene ayonkofa eda so da Asante ene the people of Aumafia Anlo state a wono ewula ene togwesere eda wono ntam bi besi na ni titiriw ene obubuobu so nda ne toso nsia Asantehen tietia ne mpaboa so tia eko Anlo Aumafia state na okoboaye ema afeyi hobechocho za hobechocho de toso bisia wonum edi ya ene wonum so ababa beka ho yeguso aye kwa yede abakwasam no yede betutu dwa na afeye hu sentia anwona ene Asante eye odo biakoye ena eda yentem fititente de bi besi ne emawe mfi se opoku ware a wotoso mienu ano ya Asantehen ansa na obefra ne ntoma wotintin kra no na the ruler of Aumafia wato nananum ewo nsie do a wosomaye ema won mu di sika futuro eni sika kokko de mpempranye na bi eka ho ema won mu adikoja adkwai eno nti besinne the ruler of Aumafia se wato nananum nsie bi fra ne ntoma ewo tintin ma Asantehen ena esie no ewo Ghana hanom a enye asemketwa enti twaka ene odo a eda Asante ene yenuanma nwafo ntem no emu piye pa na ene ena amanyo semunti sede openso kanye abrokopie mu ewo bechochosa na wode tu dwa na ochem se eya amanyo sem ene nipa bi ene pese otete saa enipa baani yentemo na afro wode nsem bi befrafra nanso nka Asante ene anwona de eye biakoye pa edrumre bia na Asante ene ingresi eswaye ko na ye ni ingresi ti ado ahoma so na ye ni esuo bi ada yenten yetine twa asuo no no na anwonafo ene yiye nuanom a won di Asante akagire mu etini ebabe yi afutie ebe kane abrofo epa won mo bo akode enom ne niema nyina no ne nuanom anwonafo yi won mu dibi eboa Asante ema no eye kama pa a nenye asemketwa eni nti so hwa 1824 afe apem du wotwe ene aduonu nan no edi besi afe apem ene wo ha 1900 ni mu abra na akan se de medical aka na ego kosuo na ye ne British Empire ye de abomu na yehu no no wonum na omobo Asante edi akagire mu edwitwaje ye nti uba Ghana ha tribes ni nyina no ebetimi aka ne sesu dia se Asante ene anwona nko a ena wonum nkoko da na se wonum ba nu nko wo ho da ena odo ene biakoya
ɛda saa ɛyɛ tribe eminu entemu enti enya asem keto akwa wobɛka ya saa tem ni mu ɛna Asante British ye yedi won musu nkunum na ya Asanto awo na nye ekoketo a oba ya Asanto akukonyini so de gina ya na one abrofo no won mo de anyantamu a na enye asem keto enti Anlo ene Akan de odo ene biako ye dan ntamu no eso pa ene won maba na ye no hene ba akudi nkoma wo so won botai titi ni se free hobotwotwo zano won maba abeda openso ase nenso ene ya eye Akwasidae kese a etwa to yi na won pese wo babori be kasa official eno nti ne wo maba yenti won nyom no kakra ene wo mama ne no na ye beto aso de abakwase na gu saba onyani okora jigwe eno to bi ga ne brana saba e tola bobo saba onyani okora jigwe eno to bi ga ne brana saba e tola bobo saba onyani okora jigwe onyani okora jigwe onyani okora jigwe eno to bi tola bobo saba onyanya okora jigwe anu tubinya nye bana saba tola bobo saba onyanya okora jigwe onyanya okora jigwe onyanya okora jigwe anu tubinya Enunti said mede atudwa no sa pepepe enu no enti ohin di tudwa se wono ba se afi wono de aseda etwato chinchenche di mu pie boni beka so official e de bre Asante ama Asante etimi wabeda Asantehen ase se wono so de nyam beta wono mochi e ma obochocho za no wono ba yeye ti said me ka no enema esoso wo bo no bi ye kura nkenti wo mu ye hu je ne nketenkete a wo be pie mu e wo ye fem hade a eta friend se Asante je eno nso bi eguso ena yehu ade bi a ayese nkyene ene sede a ni nyina ka wo mama mere no mama ni a ye nam so mo mu di pie ye e de be pie mu the present day of Ghana Anlo state no eno ena ye nuanom anwafo won mo dan di ene enye wo mo nkwa na wo baaye na hye bedwani a wogina mu e de ma krote abato empesua so a eno ewo nkampumpuni mantamo na oye anwani de hye fly lieutenant John Rawlings mampanyi dada wonya ne baby kwa the fourth republic idie ebeka so woni sini na so no ne ba Zanetor Rawlings ono so eka ne nananom hi ena ono mu nyina eba abepiem hanum wono ena ote wei eye kin eye togwesire a wotoso nyensa Zanetor ne tene chipe won se oba bi frakente wono tene chipe no na wo hono no Enti Yebeka said the ruler of Anlo Awomafia Togwestre the third onuni wonu atanse afan papa fa wa she eye lazy wa ase fufu ena wo fra ni kentene de agusu antom agu nkom Zanetor Rawlings ena o she mfimfin na chipe no a okura papa tuntum di hono aha Asantehen so no kotokowura no wono ena ono so eba ye no nti ene ye nian anwafo yi abeboa amedwumedi no aye kama pa yegusu aye dia enye asempeto awo menhia no ene kotoko hene afa na ho se de bi ofa Shaking fantasies, strengthen the
ayefo sami se ohwa togbe sere a wono edi yenia no mfra homafia enim ebai na afina wono mo bre aso a wono ba na wono ba be chi Asantehen sende ya enema ebekoso na afiyi omodi amane na aseda PC no wono mataso ede amanti enuanom anwafo yi mfi Anlo awomafia wono ena wono ma hyase a wono eba na wono ba be chi a opemso Otumfuo Osei Tutu bie ni nansi okuri eno obrawe maso no tisikadwa kofi so ewiase nyina obi anti bi so afi ena enuanom anwafo wono ba ababa be chi on the 25th of December 2022 in the presence of His Lordship Justice Akwasidae, Chief Justice of the Republic. Afi ena yira oya edu hono mutogwesere a wotoso emensa enunti aka chese odo na eda Asantehen anuntem no esoyi pa 1820s afi apedu wotwe eni aduinum abra English duini hyase se ode ne ho kodom fantefo na afi wo masori na omo de atia Asante eye ekokase beda Asante eni yenuanom abrofo no entem wono no yenuanom anwofo yi eni du ba bi omudi akadinemu a wono eboaye nti edo no fitete eni wode nsa akoto nsam togwesere ena echia the king of Asante, His Royal Highness Otumfuo Osei Tutu the second wachia no hono na akoye akonopa ewo ekonomo enti eyenika sempa so renne said yenuanom anwafo nso kan mo bomu na wono eba beboaya na chese efe pa ewo hono 1863 edikoti 1864 so the Anlo and Ashanti war and also it take place na ni nyina mu no abrofia nyini se bemi kokoya ena ne di mu akotena na opese osei enema ewo hanom ne nso Anlo ni Asante amakwan ewo honom a wono eti eginaye na entokwa no na enye entokwa keto akra ekoya eto aso ema fedie ekokudu 1873 ni 1874 afi apem du wotwe edioson nsa ene afi apem du wotwe edioson enan ni mu a eno nso Anlo ene Asante na eno nso enyasem keto akra ewo mem hanoma edidi mu a saatem jama missionary na wono nso free fresh missionary wo maba bepi mu ewo hanom from Togo na wono epese wo mo sesa Asantefo na wono edibone editia na enam sai no so ema nipa wono esori eku edi etiaye we eye Zanetor Rawlings fly lieutenant general John Rawlings ne baba ko a wo na hye bidwe giremu ede matenemu fo mo krole krote abatom pesha so I want to implement one echia His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu the second ewo economy.
The people of our Mafia and Anlo State in Volta region. One more and now one do more Abibirem. Sabri, I think they say Otumfuo Osei Tutu in the next week we know brother so Abibirem no one also sorry and Yasin one also call na I think wako na wakwa kuchia in Yanwa and Asantehen and a Etiano no opem so no de otisike dwa so afi e na wababa ba chia ye nuan ma wonu fi Anlo togwesere e wo hono munti aha ene nyansapo ye nso bereba me kwan e ma ye di esi na ye ne kejebi e bresem ye beto aso nti fi na akoyi no yesere ma asante ene nuan ma amunafo e yo donko a e na e dai ntem ha ye nyansapo subscribe share na like na fa wadwenche fato ase e fa e mai midin ene ebusu apani obusu eduobi e ma munyina mo ene hwa woje Ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa nyansapo
Aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada Roma ntoma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam. The confirm ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya.